Mojabi TV. Among for Momodia na Monko, YouTube, baby, I'm going to be Mojabi TV. Say ya worry, say your movie, say a yet a GP and say fan Kwalahu, and now a war to TAB, with your Modia and Mojabi TV. You hold man, and near my home. Let's subscribe. Ingaya, Yakwa Mojabi TV. Show ya, Minunti, Yaka Mojabi TV. On YouTube we are called Mojabi TV, and on Facebook we are called GMB. Subscribe. Hi Leute. Ingaya, Yakwa Mojabi TV. Show ya, Minunti, Yaka Mojabi TV. Nyama wo, Moshepa. Bibia Bibia Facebook, YouTube Bibia. Mojabi TV. Yo, yeti for some kwala no kwala nketo akura mu se Mojabi TV. Bibia wo pebia wo de gu wo peche. Eti mesem se obi ankohwe Mojabi TV. Yeda masepa. God. Oh wow. And then you may so baby I will be then nyame asese. Ye ni wo hia. Eye Mojabi TV na wo guso a wo hwe. Ubetumi ahuye wo Facebook, ubetumi ahuye wo your TV station so ye wo app bebre wo de no ansa wo bo VVV Mojabi TV radio ni nyina obenya ye wo na am say ebre bi atwa mu no ya na ye de nkura ho asem ebre mu me de me ba afidie so ankura ho asem na meka ba ye wo programs bebre so a ye hihya ato ho a ye de no so nyina bebre mu Enunti enenwumre baby a wo bia say enwumre say anopa say awia kusua ma ofidie ne na Mojabi TV ha say na obeyin hira bebre obesua bibi yesu ye besua bibi ne de tete ye ma enunti wo bra ogusu hwe ya ye twa ye ho kitua bi aba e wo bra mo nkrofo o ma so ya sene odwumadie yi mu omu enti ene yesu ye wo ho enunti no ya Fankra toka krabi na yeba mobati yenka ewo ejumadi ya hihye yimu. Here comes a lifetime. All such payments are paid into your account on the 1st of every month. At Juweji Mall, you can choose to refer others to buy product packages, and for every referral, you earn 5% to 15% daily residual income for life. Live the good life. Earn for life. Register today with Juweji Mall.
It is not rocket science, it's simply buying and selling of TJ. Orofo enenso so say a series no ye dru baabi no ne ye kan emofra ho asem kwa be fa so betete ye mofra ewo akwantu ma na wiase nyina ne se de wiase ekoi na de toso a ye de baabi mu ye ya nyonkofa aye ne ye mofra wo the relationship between us and our children sen ye be ya sa nyonkofa no betena ho da sen ye be ya ebenyini said ye be ya omkwa omobesan aba na abrenyi no mba kae me gidi se gina yen so enu nti no ya boabo ne makakra bia no a inu mi ne ye behwe se point mi enu bi na ye sua bibia afiri mu na ya hwe no soso na ye de atete ye ma wo akwantu mu enu nti orofo gusu a na tie ye na minim se obeyen hira mesume yen hira Mojabi TV de anima pankwa na yede brew. Praise God. Enti orofo emre bi no ye ka bedru se ye mofra na yede o maba wiase nyame nam ye so ama yede o maba wiase no. Omo ya adinya kese, omo ya ade chede kese nyame edi amma ye. Me say me ma doso pa because akola bia ye me ba. Enu nti no me ma doso. Edi America ni say ye ni ye mofra no asitena no anyonkofa no mususu ade a ya na efe ya na akono de obeka so onye bia no woye ba so mu ko monim kakra ya na ntete no gise nyame bem na yim se nyame so ewu eno nti de medical aka afiti ye na ebegina mofra no mu wo teenagers from 12 13 14 pa so na yebegina if you say maybe a chairman no no kind same fitias no kwa befa so aye tete o mama o nyini ne o ma e besan akofa sakofa de ye nchini because e bia na ye refi bi ne asa aka ye ho eno nti no me pese me kan kola ho asem if you say enkola ya de chede anyame e de won che ye na sa o timi yesu a eye nyunyam hyema wo enane eja no na na gina pa aso no gina yen enane so eno nti no say point 1 no ye nyonkofa no sen ne be ya ye ne mofa no nyonkofa ne be kwa animu eni se odo a ye be kire de ama wo odo no kire no bu house mayi me yam nyina makoma mu nyina so still a bia me hu eso mfa so odofo de kan se ma woba mu e wa akola ne ho se de akola ne tibia no kan kuranhye sem gu ne so kan sem papa gu akola ne so e ma woba mu so de kan ma woba mu bu e wo parents no mu inside no so woba mu bu akola ne so a that means ma ton akola na ma wiase ma ton akola na ma bonsam eso so bonsam be fa na ye de o peso de ne ye bia basa wo nyame nam no so na wo de ba wiase no so wo so ni mu wo fam gitum se akola se de wuti bia basesa na wo mampaibo ye din wo man nyame basesa sa akola na ama fi se eya na omu hia nkonhia bebre wo mu school enu nti to da e ha wo mu ensusu so akola ne ko na so ba enna no echa na wo fie no eden na wo beye ama akola na hu se de okuhu abonten no enye no na wo se di nanim kan na mu die frifie ma no na wo se hye ne den na ma ne so enu nti ye ya wo fo no so mu dru so mu start to mu class 5 6 7 8 to 10 12 ni mu na akola ne ko anopa na wo di fie kura adwuma sam nti no wo try say eno mu nyine kura phone wo find out wo frifie tambe no free yo gada na aduan obetumi kura yesi wanza na wako want to miss no okwa wo find out say ofa bibi ena afa de to so bi mo ko na so mo bafia oduru na obatu fie nko adia o se wanchia mpo no kulwa ne dem o se wo awofo no wo ka hello chira no wo ma na kwa aba busantana ni date sen
because omo free school ba ya no ma bread ada so ni nyina no ema ya ni omo nyonkofa no ekoso ye kese na afi susu no wo try say wo busa ne de si e day no sa wo ni omo di nkomomo a omo ka bibia a kiro but ya na akoye say nkomodie no nya kese a yesu ye hunni a ekobia but mesre say yemfa sa de no mfanka ye ho obo okrampo makwan wa oni ni nkomo no but say de ti bia oba yesu bi be so wa emudi wa na ni munrai memfa sa munrai ne nya wasam wode ne say de nyame hye wo say ye wo futu wo kasa pa wo kasa de no wode be ma abofra no ehia pa enu so ma yanyo nkufa na eso omo kokoko munyine omo kokoto mu fie kwan still no omo kai eniema bia anasa nyokofa be no mu ne omo maame no papa wo ka wo fie a obeye sa enu ntino yegusu a ye ka sie nyina ye be fa bia boye ntumam na ye tumi ehu kwan be fa so a ye be ma yanyo nkufa ye ne ye mofa na tena ho enu ntino odru fie a se de me kirikiri mu no welcome no wanchi okura mana kwaba ene na wo date say wo try say tambia adisua no mu nsua no do wo ye maame kura na wa nko school na wo nimu a wo bra wo show concern wo de wo ye nimu no na akwa no so wo shedding no otumi ye de wo se wo ye omudu ba bia na omo courses no mpo so obo sisa no no mu hu ni omo mfa ni ade so wona ni di nkomo a eduru bia de bonte ye mani nyini koduru bia na ye hu ni omo ye no nkomodie no enim enti kobasa na oye ni ope ba so o try so ni di nkomo busa no the ope so change course no ye because from side age we na no mo ba ya no mo brain to try so be coming down enso bi kwa na wa hyeda hwia ma no akrokro nse mre bi no me kan enu nti sai na afi ye sa age no koka mo ma no so no sa age ni die ehia pa seti se omo ahu siesie me jombo aba omo ahu siesie so betumi a church akra no ebia ni day ne pad obeyusu wusi tu se bebia wudi gunu de bia wa hihye ohoma no ukohwene bi ni wa no to bi egunu ho o ha no busa no on feel good aye warm water ama no de ato ne yafunu so wape magnesium bi atu nsuo mo manano nyina ka ho na ebia hokosa ne nche odu nsa afifa na chi odu nsa afifa ne ho nyina ka ho omuhia nti esese ye ma wo mo esese ye ma wo mo because omuhia omo dwariem koka mema no so saa wo chiro nkom fa so mfa nka etwade nware bo okra wo koya na ya din para krokro mu no ish say ya ohummo misro jianka etwade jiwe fa wo huru wanu fa twitwi o motombe te se 2 minutes ansana wo dware enye sure nko anka etwade 2 cent ni nyina ena even pepre ya pepre ya di gugu ye nnomu no wo hye ni nsuo kura keka wo hwie gu akola ne so fo twitwi ne ho so eya de wo se yankasa ya kirekire wo mu ha no mu di nyini mema no so ntiti ya nde do bia na adin kakra ba se nyame wo mu a enye din de wo leti makadi kankan se eni kwanso mo wa ba mu bu akola ne so na kansa mpapa so emre bi meka asasa akola no kura no wo to bibim jot numu oto nsa numu oto drugs mo a ma wonko to dwe nye kese wo fom ka chi onyankopon se omfa ne mra biem nyame de ne beba ma wo na wo ba no so no entiantia bofra no krokro no orofo gina he ya se twa ye hu ebiem aba se dwumadi a ye di ye wo edwumaku bibro ma so ya se a omo ne ye di dwumai enti ye fo mo nkrato na yasan ababiem
era wasese ugusu a afidie na da ha wutie a wohwe yenso e wo Mojabi TV pesa mofra ne ho nsam na na egusu a ye kan e do na e betumi ama do na nyini akọ nanim na omukokora ombasan aba eno ho asama na me no e kan ena ibi kra nei se de ni wiasi akoya emu nsam ya e bebere ya gise nyame nkoto no betumi aso yemu se do sa pempenso e obudi nyame asem so ka wo mo ho edu bebe omudi echia enam ya eni omaye ni adinti na afi asori ne krom so mu nkobi enya asori no nkoan se akora ne sori akotena asori dem asori no betumi start free efie na mo ankasa motimu wo chira omo se nyankopon ni omade nyina omo bo wiase enu ntina bre nyina omo so ndo mo beto san nyame ne so it's because enu ka ho a entitiye ne ye mre no kure ni se enu ka ho a entitiye no eye mre nyonkofa no so akora ne nyatema ewo ni mu wo na ne eja no so munya sa atema no enu nti asa entitiye na ye de enu nti no ye do ho asema na egusu a ye ken ene nye se akora na pe night shoe akotoma na chese wodono enye se wo pepu mambabo akotoma no na yese wodono o pepu ma t-shirt akotoma na chese wodono enye no utoma no unwie ube adwuma 8 hours 10 hours na utoma na unwie I was utumi nya saa odono wo mumie numu ntam enu mi ade a akora ne kokoko obesan na chi aba so ware krampo okofa friend mpo abre nyina no kaya dibia na ne maame ka kire no na ne papa ka kire no meka na meka si ye papa no so ye kunu ye nwura mo no ayo mo so mo fo mo time na kakra mma ye ma no because ankola no so mo hia pa ye nim se mo anko adwuma na ye nyi yedie enso so no maybe na me ne wo chese was say at least boost the whole month no cry. We spend 1 day be moody yemu outing. Ehia pa. So ehia and yes I walk on one I to me do my out. Wait to me for trainer ko. A part of sacrifice be a ya man kolano to build a relationship. Say I'm going to me jina sa or dom. What do you want to mean? You know what you be an acquire and soon be a baco. Mokotna baby na mudim comona mocassa. Send your sacra and ne corona ya into me people, which way or mamma fee. A drew baby a ma or that do any be, ma or that piece a be, and yes, a be a de be a own bruise age na, they need it, and yes, sir, a basha bonnet, there be a cow. Pamchomate massive. A drew baby a dom. What do you want to mean? You know what you be an acquire and will soon be a baco. Mokotna baby na mudim comona mocassa. Send your sacra and ne corona ya into me people, which way or mamma fee. A drew baby a ma or that do any be, ma or that piece a be, and yes, a be a de be a own bruise age na, they need it, and yes, sir, a basha bonnet, there be. E kawo pamchomate massive. E drew baby a ubetumi aye na na eja no moye ne mu pekra omo de kakra na mo be woda mo mo na mo sa afa peace bi de ahyemo no ni nyina no mo transi amu didi amu no e de anigye ebefie ni mu enu ntina orofo se de me ne wo kan ye nyina ye suasua bibi so me ne wo che nyina na me so me mfa bi free mu enu ntino mumie nyana ye dono entina ho say ya me ne mo aka no ebe nkoso ye be de beba de bia because ye sua bibi afri mu said ya because ya ye kase ya kwantu mu fo na say ye manu omu nyina no mo ko but me giti say wo gina wadwene popi say wo besan ya ba sa na be ya ma so na fe susu no then I saw a dear good group and so be away of rainy, odofo
but o bom paye na hunie wo kan kire nyame obetumi asesa abofra na yeden amaw ene de yenka mbone ne bibiri asem yenka odo a obetumi am odo na nyini ehu asem na me ne wo ka enu nti no nse ya point nyema bibiri ebema odo no enyini ni se obekire odo a kire no na afi so bema wo time mo akora no so ebre na afi so no behwe ne ekoso ewa abofra na brabom na afi so be chirechire omu age bia na ade a oso omu ye ene de eni kwan so omu ye ti se ye gusu kra ye che ye manyame asem mire bi si sa se teacher ni ka chira akora bi se ai bible mu asem no kra no enye ni nyina na ye no kre na o se o ma me kan asem chiro na wo ka chiro bi a wo di bi kan ho na wo bi film so enunti no ni omu tie free school no aya na esoso ma so be fia wo na wo try say wo be ye free mu na wo do wo de na hyem adesua ne de omu sua enim se nyankopon adom omu ko omu nim omu bo omu ho modern pa na nyame su ko omu nti no omu su di nkunim omu be di nkunim su de bia enti na na wo so wo show omu de ka cho omu so omu ni nya din because nyesa the teacher ni be ye di bu na ba mu no o se me no mu wa bam wo so sua de otumi sua de na se wo di the teacher ni ne kire no so a ontumi nya wo hwe because wo sua yi 1 na ontumi nkoma 6 the only thing is say what sua e no betumi ama wo sa enti wo so as a mother father no na wo encourage akra no wo hya ne den oduru bia na ba mu bu no wo hya ne den oduru bia na wo na fra na kasa ni nyina na odom eye kese enu ntino se de kan no but baby ejina pa ye mo so aye good mamu ye mo amuma no gusu esusa no eho na wasamo de hyase wo hyase o wo de ne na wo yenkunimdifo abre nyina no akwala no be kai wo wo kai nuoma pa na maame no ene papa no mumi no nyina nya baako papa oni fie no ne time enye no se de maka no de se bosumi ni nyina mo kura se one day anana wotwe bia no papa ni ntu da baako se bia o sa da na mankola no ehia pa enne boa na afi susu no papa fo no ya na ensem na efiri o monu mu ba no eno so enye nkura hyensem mamofra no so aya na ye monu de ya no ntumi enyina no ba bi nim se wiase ko na nim de enyina yesua bibi fi se ne wo kan wona de mba wiase nti mu edu pa ti aye nkansam pa fa mu mofra no so na nya nhira so ema wo mu na no ne pastor kan se mi wo se maami bi wo yare wo free wiase de so se na ne ma boys no mo ha dwen pa wo UK ba wo se maami enkura no kura ya de enye no so wo ye nhira wate wo so wo ye nkunimdifo wate wo ko ba bia akoye kase pa maami de pastor se ne ko hwe nkola no maami wo de ba so nkola no nyina se de nkware se nhira no ampa wo se sa nhira sana no maami ka guo mo so enna ma nkola na ye nkunimdifo so ena ye hu bi so enti saa na wo se yesu ye fa de o ya pese abro so no enkasa kura saa na me de meka right down jaho wo da mu kura akɔhye ne kuma to ne yema no akɔ ne nkyena na kɔkasa eye kasa ya na odom no ye kese na eyi wiase don free ni mu na eyi boni adwere ni free ni mu obra wo don mo no na eyi ni o matantan ni free ni mu obi be ka say me de wo boa ade bie ni wo no ma enso nchen wo na na ejade ne be wiase de wo beka e wo tumi pa nti yan try se be cancel papa na ye gina odo no e wo ye ne ye mo fra ne ntam enu nti am se ne no ahaya na edu besi na ye video ne be short but tambia bi beba na sa wo so question bia na wo topic bia betumi dia ba ne afa ne nyina ye dia kan ho asem na aye nhira ma nti nya me nhira sa bring nyina ugusu a utie
se me dia ne maame dwummo said de bia wonimu no anaso se maame asamwa ni nyina eka ho nti ye da nyame ase bebre se ode abedru sa pempen so yi koso abri nyina tie na ye de ne mapa na ye de bro nyame hira ono hira na sam ne so nemporo yentumpon ewum na nyi hira ema ye ne ye ma ne ye busua nyina wiase afa na nyina nyame hira said ye beba wa kwa mu bi mu